Abusia Pemampem Yedemo Pimu Ewon Nkoranza Ankoneahene of Nkoranza traditional area Oheneba Agyei Baffoe adane atoni binkum so na ohwa Nkoranza ade atoyeni na yetwa agyaadwo na nananom ede na otwedadie na ahyehye so Nkoranza Amakohene Krapim Baffoe agintadua aginadwa agyamfo ejam no aninti kotokohene due ene Ankoneahene wadane atoni benkum so na se ohwa eye nana adumensa asare Amakohene edi nanimonyam epie eye ayi na ase kyese ase na busua ewo Amakom ene Nkoranza ena ade ato anin Amakom ade busua due Nkoranza Mahima na ya asapoma otoso miensa nana due ni Ankoneahene Nkoranza man nyina ye mamodue abusia de billionaire owo Ghana ha the humble billionaire Dr. Nkoranza Agyei na chia kwan efi Nkoranza breedi enso edi nanimonyam epie mu ani ti woni saliki fanyina ma na chia kwan ewo Kintampo Wangarahene na edi enchia ewo sa na otwedadie yimu na so begibre na wahwe kwan na Nkoranza Amakohene ene na tankundwa efa so etina ase na omoyo sa na otwedai
Achami ayuwam. Na sorry.
Agyei.